Dwom aduonum yensa David nnwom. Awurade ne me hwɛfo, hwiri nhia me. Ɔma me da wura from adidibea. Ogya me kɔ nsuo a ɛho dwoɔ ho. Ɔdwodwo me kra. Ɔde me fa kwantrene so. Ne din nti, sɛ menam owuo sum kabii mu mpo a, mensuro bɔne bi. Ɛfiri sɛ, wo ne me na ɛwɔ hɔ. W'abaa ne wo poma na ɛkyekyere me werɛ. Woto me pono wɔ m'atamfoɔ anim. Wode ngo afɔ me tirim. Me kuruwa ayɛ ma abu so. Yie ne adɔeɛ nko ara na ɛbɛdi m'akyi, me nkwa nna nyinaa, na mɛtena Awurade fie daa.